Mama w'akwaaba, wɔfrɛ me Adwoa Sekyim, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Ɔmanhene Yaw Adu Boakye yɛ adwuma wɔ Sompa FM, ɔno na o hosti political talk show a wɔato ne din Ade Akyee Bia. Na ɔde nsɛm bi ato dwa anaasɛ ɔno na ne crew no de nsɛm bi ato dwa afa Owura Hobson adɔeɛ ne nsɛm bi ananse ɔkɔtena radio so kekae a na mennim deɛ na ɔrepɛ akyerɛ. Na ɛno na Owura Ɔmanhene mo rekyerɛ sɛ na anka Hobson adɔeɛ pɛ sɛ ɔyɛ NPP unpopular because waka sɛ ɔde NPP party no bɛkɔ opposition ɛna na ɔgu so reyɛ no. But Nyankopɔn nso ɔnte sɛ nipa dasani. Me na meka sɛ ne Nyame atua ne ka. Wɔn akye no de no akɔto mu. Wopɛ o wompɛ o woakɔ prison one day. Na ansa na mede nsɛm a ɔman hene mu aka bɛbrɛ wo no, mahu Gifty Adɔeɛ, Hobson Adɔeɛ ne yere, ne ne wife wɔ social media, wɔyɛ live na wɔn quote quotation. Ɛnyɛ Gifty na Gifty Adɔeɛ de ne kun bɛto hɔ de Exodus aheahe ka ho na na wɔn reka nyamesɛm na ade ade. But madam, to wo kun no fo. Even though sɛ NPP ne no andi no yie koraa a, fine, obetumi afa kwan foforɔ so aka. Yɛne no nni problem because ɔno ɔkɔɔ ne political parties party mu ɛna onim dirty work ɔyɛ de maa party no. Nti sɛ NPP foɔ ne no andi no yie a, na sɛ ɔde ɔde wɔn anim bɛyɛ fam, ɔne wɔn bɛkɔ no tantan a, ɛyɛ ɔno ankasa ne problem. Ɛyɛ between ɔno na NPP foɔ. But you see, Ghana hanom na yɛ yɛ yɛwɔ no, Ghana no nyɛ politicians dea o. Ghana ɛnyɛ politicians dea. Ɛyɛ yɛn nyinaa yɛn dea. Ne yɛde ama mo sɛ monhwɛ so. Ɛdɛn na ɛha mo? Mohwɛ na montumi a montɔn Ghana na momfa yɛn kyɛfa ma yɛn na obi ntu kwan. Sɛ Hopes Nadɔyɛ, wankasa woaba bɛka sɛ mmerɛ a wokɔ akɔto sɛ bomb o sɛ dynamite ɛwɔ hoo no wɛ ɛ ɛ Volta region no, NPP ni bi ansoma wo, wankasa na wofa too ho so ɛkɔyɛɛ saa adwuma no. Na question a ɛsɛ yɛbisa ne sɛ, saa dynamite no a Hobson Adɔeɛ sɛ ɔkɔtɔeɛ no, ɔtɔ faa he? Adɛn nti na monkɔ Volta region nkɔbisa sɛ ɛyɛ ampa sɛ 2016 biribi saa kɔɔ so? Because dynamite no, wɔn se ebi na ɛtoo wɔ Apeate no, a baabi a car no gyinaeɛ koraa a ɛblastee no, ɛtumi sɛe kuro mu no nyinaa, ɛndeɛ wɔn asan nso adevelop ekuro no foforɔ. Saa dynamite no bi na Hobson Adɔeɛ ka ho asɛm no. Ɛna nti Ghana ha yɛante ho asɛm sɛ dynamite bi ato wɔ Ho anaasɛ Volta region, yɛante ho asɛm biara. Na saa dynamite no ɛyɛ ayi. Adeɛ a Christmas ba yɛto yi, wɔn ka ne sɛn koraa? Oh, me werɛ afi ne din. Gye pam akye sɛ na yɛde ato ɛkɔtɔ mmiri na ho agye pɔn na ne yam ahye no, me werɛ afi ne din. Dynamite no saa bi na ɛte anaa? Anaasɛ ɛte sɛn ɛna wokɔtoo ne din saa obi anhu na wode hyɛɛ car mu anaa wode foo flight anaa wode hyɛ wo bɔtɔ mu anaa wo supporter ho na wokɔtoe. You see there are some things a nti na Ghana ha no obi di yɛn atɛm a odi odi atɛm di because asɛ yɛn adwene no mu yɛ ha. Obi bɛka asɛm a na yɛafa ne tra yɛnyɛ analysis and Ghanaians people believe sɛ ampa Hopes Nadɔyɛ kɔtoo dynamite no Nti 2016 asɛm bi saa na yɛte nnɛ yi ampa na wotee sɛ wɔn akɔto dynamite anka woante? Ebi blaste wɔ apeate no woante anaa w'ani ahu? Mo de mo sɛ gyimi saa na yɛde gu ɔman mu excuse my language ebi mo because obi wɔ hɔ nom ɔte asɛm na na ɔde nam so ɔte asɛm obi bɛtumi aka sɛ Nana Addo ɛde aduru agu ne yere n'aduan mu wadi wawu obi obi bɛgyina so adi n'atɛm for no reason ɔnte asɛm no ase ɔnhui. Bɔ ɔbɛgye adi. Kyerɛ sɛ asɛm bi wɔ hɔnom na obi bɛka na sɛ obi gye di a, metumi read comment anaasɛ meda hɔ mehwɛ nsɛm no ara na how Ghanafoɔ asi react to asɛm no a, then I ask myself sɛ, ei, nti Ghana yɛwɔ future? Nti Ghana ɔman yi moyɛ sure sɛ ɛbɛyɛ yie? Yɛmfa politics nto nkyɛn na yɛnyɛ proper analysis. When, when issue bi ba out a, we think sɛ no, saa asɛm wei deɛ ɛsɛ yɛhwehwɛ mu yie, yɛyɛ analysis. Yɛmfa politics nto nkyɛn. a obi no ho yɛ yɛn hi nto nkyɛn. Wakɔto dynamite wɔ Volta region na obi anwu, ɛdan bi ansɛe, hwee ansɛe. Ei Hobson Adɔeɛ ɔka nsɛm. Yɛntie nsɛm a Ɔmanhene Nane Kiro de reto dwa. Yɛ mmara no si ka de fa wɔn ho. Nti sɛ wo no wo fom a wafom wo o. N'ano na akɔyi ne ka o Kwabena. Yes. Sɛ wohu sɛ. N'ano na akɔyi ne ka. Yɛwɔ yɛwɔ kasa bi a yɛfrɛ no. Mfomsoɔ nka mpa kasa Yɛwɔ dodo. kasa bi a yɛfrɛ no bɔne nsuma. Bɔne wɔ hɔ yi. Nsuma. Wobɛtumi akeep secret saa, but da ko pɛ wobɛyi apie. Ɛbɛyi apie. Bɔne nsuma, wontumi ntwa ntorɔ nso ndifɛde da biara nkɔsi awieɛ. Dako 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 ɛba sei no a, na yɛbɔ nsɛm de ma apolisifoɔ no frɛ na ɔma frɛ no, ɛyɛ the best, but woanhwɛ yɛ kwan yɛ ɔmbɛfa so, ɔmbɛsɛ agya saa nnipa yi a wɔno a openly ɔka sɛ wɔde dynamite akɔ hɔnom na aske amanfoɔ sɛ ɔmantumi anto aba, ɔmo nyinaa dwane atɔ wira mu no bɔnsɛ ne asan akɔgyaa no bɔkɔɔ. But this is where you hear from Afafranto. Wahu sɛ sisi- Their special spokesperson sɛ ɛyɛ because of Movement for Change na ɔmo akye no. I asked him sɛ eti saa asɛm na ɔkae no, is it not dangerous? Ɔsi ɛno deɛ. Kasa wɔ ho nneɛma. Ah, yes. So ɛnɛ wɔde ayɛ yardstick. Ɔmapɛni dada John Mahama se Hopeson Adorye te radio so sɛ yàtò dynamite. Yàtò dynamite deɛ ɛtɔ so mmienu ɛdwo so. He also added, ɔsi Kumawu election sɛ ɔmo to no by election yɛ akora Kwabena Kumawu ayi executives na ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ electoral officers. Eti woka wei a, you are arming the opposition. Is it sɛ wopɛ sɛ woma NPP foɔ ho yɛ tan ayɛ hi na nneɛma na ɔmo yɛyɛ no wo Hopeson Adorye wei deɛ, wo se waa na afa to ho so, meaning the party's hierarchy and everything knows nothing. Nti sei no, obi nso bɛtumi ahwɛ no from different angle sɛ indeed wokɔɔ no kɔntɔnkorɔ anaasɛ na obi taa w'akyi. Bɔs ɔn sɛ ɛhɔ no nso so no ɛhold something na wɔsɛ yɛbiem hɔ hwɛ o. Wei deɛ so ɔno Wɔn na wɔn se anum asɛm yɛ amena to ne ho so. Yɛwɔ ha yi, boss, yɛwɔ ha yi. Party no, NPP party no. Ɛyɛ unpopular. Unpopular for that matter. Ɔkeka saa nsɛm, but he least forgot sɛ na ɔte national platform so. Nti nsɛm na ɔkaeɛ no deɛ, ɔman me ntumi nsupport no da sɛ Hobson aka akasa yie on the ground sɛ ɔkɔto dynamite. Me dynamite ɔkɔgye ne hene fa Ghana ha no, ɛnyɛ Ɔboase Gold Mines no. Ne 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 light ne adeɛ tumi ebobo ne si bɔɔlɛ so ne. Ɛ dynamite so fɔ so bebrebe saa. Wɔn sɛ wɔn fɛn sɛ glatoseren whatever yi na wɔn de yɛ science wɔn de 18% na deɛ meka ne sɛ nsɛm pii wɔ ɛsɛ busa papa no ɔkyerɛkyerɛ mu, because nsɛm na ɔkan no meka ɔkan no waa waa ebi a wɔanwene ho ankɔ akyiri sɛ platform no wɔn sɛ politicians wɔn kasa du baabi a na wɔn kasa sɛ bi ewiase nyinaa. Ohun sɛ ɛsɔfo siri anansesɛm bi na ɔkeka. Na asɛm wei wɔ dabi o ti sɛ woyɛ polisi ni na wode ne kɔ gyina court sɛ wɔbɔ ne kɔadu a, n'anum asɛm no nkɔ na gyina so. But what have been the nsɛm na esi hene fa ɛ wɔ sɛ ɔma yɛ Afei na evidence. ɔkɔ kyerɛkyerɛ. Aha, ɛna meka sɛ nti invite no. Ne mbɛkɔ Yɛkɔto ne polling station wei Ebi sei. ɔto yɛ. Yɛto ne polling station awie yɛ no ɛ sei na yɛyɛ ɛkɔto no ɛyɛ ɛyi ebi a Sogakope. Sogakope, Tɛflɛ, Tɛflɛ. whatever, wɔn bɛ kyerɛkyerɛ yɛ. Bɔtɔyi jɔjɛ. Wate ase? Abɛ no avɛ. Ɔkɔto no ebi a aflawo so ɔsɛ wɔn wɔsɛ ɛyi Bada sɛ ɛyɛ nipa. bɔda na obi didi wɔ ha na obi dan mpoma hwɛ ha sɛ keka ne sanse. Nti ɔman nsɛm na ɔka no, mímí koko Asante deɛ mi sɛ ɔka no watra wahɛ da anwene wa nkɔ akyiri, but ɔman yɛmmɔ ɛyi polisifoɔ no aba so ɔmo atumi awakɔ ɔmo invite Hobson anaasɛ ɔmo akyi no. But deɛ kɔɔ so wɔ dwo so no, it still begs for some questions and answers. For one, but that doctor na ɔde sika ma obi a ebesi nnɛ Professor. Professor wo yɛn twɛn na no asɛm hu no baabi. O sɛ police invite no. Well, and sɛ wei aba yi. He was invited and watwerɛ ne statement o. Ɛnyɛ MP for Kwada so. Kwada so. Wakɔtwerɛ ne statement. Wakɔtwerɛ ne statement. Ne din kura akyire mu ɛ. Colin ɛfɛn sɛ Wode doctor, doctor, Nyako. Aye. Kingsley Nyako. Kingsley Nyako, Professor Kingsley Nyako. Professor yɛ ma yɛ hu statement no wɔ invitation sɛ wɔyɛ ayɛ wei na the same thing police station bɛyi ɛyɛ national headquarters, Ashanti Region, because mi sɛ it's a region ha. The same thing ɛba saa na the confidence ɔhun yɛnya polisifoɔ no mu gyidie sɛ woyɛ mfonsoɔ for electoral office and whatever na yɛmfa ho nkyɛw. Nti Hobson asɛm no deɛ, apolisifoɔ ɛmfa ɛkwan biara so na wɔn wa yɛn. Mi deɛ nka mepɛ sɛ nkɔmɔde ne kɔ sin hɔ so ho. Na ɔkɔ kyerɛ. Ɔnkɔ kyerɛ to ne sisi yɛ to no wɔ ha sei na tam. Sɛ no nso so yɛntumi ma wo bail saa te gye sɛ yɛkyew Ɛna na meka- wowɔ police custody na yɛde wo kɔ. Nti no munyaa no firi he? Kyikyiri. Oh, dabi deɛ yi kan fɛn sɛ ɛɛ ɛɛ. Buaben, Buaben, lɔya Buaben Asam. Dabi dabi dabi, ɔman Ɔno abɛyi. Ɔn sɛ mi ka sɛ mi wɔ soft spot kakra ɛma Alan, but asɛm bi sɛ mi nti mi defend wo nka nkyɛn wɔ sɛ because ebi a mi support anaasɛ mi pɛ w'asɛm a nti no mi bɛ. Dabi dabi dabi, obi yɛ mfonso anaasɛ wɔto mmara Yes, sir. wɔsɛ mmara no die. Tanker drivers are striking na Copec foɔ se fuel shortage is imminent. Sɛ animu animu yi a wɔn ntumi anhwɛ anka saa asɛm no a, Ɔhaw bɛba. Ebetumi de ɔhaw kɛseɛ bɛba paa. Nana Danko Akufo-Addo release KPMG report of the Ghana Revenue Authority SML. contract no wagyae mu. Ɔde krataa aba abɔnten sɛ in accordance with uh, uh, Media Foundation. RTI Media Foundation foɔ yi no ɔgyae nti ɔde biribiara aba abɔnten nti sɛ awa a wopɛ sɛ wohunu deɛ ɛwɔ mu no na nim sɛ subsequent days ahead of us yɛbɛyɛ deɛ discussions bebree. Ato Forson sɛ Harry Quartey ɔmfa names of NDC foɔ a ɔte radio so dwa anum sɛ wɔn de edin abrɛ no wɔn employment a ɛfa security agencies ne ade no ɔmfa mmra. Henry Quartey nso agyiga o. Nti ɔno nso so ɔmfa mmra. Ɔmfa mmra, ɔmfa mmra. Cheddar se ɔkaa na amanfoɔ di ne di agorɔ. Ɔyɛ serious about Kumasi dredging sea to Kumasi. Dredging sea to Kumasi no so ɔde po bɛ Kumasi no. Ɔka yɛ amanfoɔ ante n'ase but ɔyɛ serious na po so bɛbɛ Kumasi. Ɔbɛbɔ kwan ato hɔ nti ebi atanɔ na wabɔ na atanɔ so abɛbɔ deɛ ɛwɔ ɛyi anwea nkwantankora ɛfɛ nsɛn. Ɔda. Ɔda ɔda na nenam mu ara na abɛpie lake na abɛtɔ. Ɔbɛyɛ dredging na nyɛ saa na ɛyɛ dredging no. Na wo nim dredging yɛ kyɛn se da. Dredging deɛ gata kɛse a wotu no bɛsa ne nkɛyɛ tia no wɔde akɔ saa akɔto po. Ayi wɔso yɛ it's possible. Sɛ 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 po no tua a wobɛtumi de agu ta no anaasɛ ɔfe mu. Ɛ anwummerɛ program yɛ fɛn sɛ. Asɛ mpanyinfoɔ ho wɔn nnwom no yɛ me dɛ sɛ. Bra ɛnɛ yɛ napo birthday. Ayi yɛ ba yɛ de ne ti bɛ to ti bɛ to dwa. Sisi adeɛ m sɛ everything is clear sɛ Oh, wɔn ara na confirm. ebi a wɔn de ayi dwumadie no bɛ ma no. Akɔnfɛm. Ɛm sɛ running mate deɛ sisi yɛ Yapam yɛ deɛ. nneɛma.